Ago. Oko. Brenya. We are Hwan. Patroya miao ayikwa. We are within. Enti se wo sesa wodin sese a na wonya wubio. Wodin eye wodin. Wodin enye wo. Enti wo ne Hwan. Na ofri ba asase so. Ana asase so na ofri. Na betena ha afebo. Se ha na ofri dia ene edi enti na ofri ha. Na da ben na be free ha. Se ofri ha na woko. Se ofri ha kwa obesan aba ha bio. Se waba ha mpoda. Se nso wuni ha kra. Se wanhunu wo ho a wonhunu bia a wo. Se wanhunu ni a wo ya wonhunu de esesa wo yo. Enti se wanhunu wo ho a na wo ya de hunu. Obasesa ana obada so akuta ogidie mu. Na enye osesa ena de ogidie no bai. Na wonyi ni se osesa sesa enti nsesa besan aba. Dwene ho. Na dwene ho. Wo firi dwene wo ho a na wo kọ asempa na ye. Enti dwene na pa asempa na no na ye. Onia odwene papa na oye papa. Onia oye papa no na onyini beye onipa. Onipa na ofre no onipa. Enti onipa buwe wani na hwehwe papa. Hwehwe papa ewa ahwehwe mu. Na se wohunu no a bisa no se wo ne Hwan. Wo ne Hwan. Wo ne Hwan.